adofo ye Kristoni asori wo ko wutia untutu so de wo ya no ma bia wo sorry nanso ade bia wo do sabe so bia na sei adofo onyankopon sa me kan kire na dey say o wo sorry ye to me ya eba yi sei mo ye chinan onyame so be yi wo fi o haw bia wo mo. Hallelujah. Anything radio sam kakra me de bro ne say sani ya onyankopon soma ne doba Yesu Kristo se wo mewu nji yankwa ne yenya ye fa ahudie no se that time na nka wo ahode wo so otumi gye ne ho. Hallelujah. I was saying otumi ye bibi no gye ne ho fi wo mo nsam nanso rade ma ne kwan erade ma ne bre ne ho ase adofo ba bia wo bia me so ba bre ho ase wo de bre ho ase mewurade mani pantiatia wo so mani pankasa wo cheme mani pankasa wo sei mani pankasa wo nim nyansa ewurade wo ne pa bia wo de ma. Hallelujah. What in the baby mouth? What the union be show? A brown, a town for Sonny at Yawono. Jeremy China, Jedia was a rade, and you would now frame me a name. A jack, dear Cossedia, minim some way, Shemiama, a radisabeba. Miara, Miara, Yehovah, now see a Jemiara, enemy, Ara. Oh! You radical Chinese a mina ma paiwo. If it's a Chris so brown or what's any anisono. Shall one more deep one in Prenuno? No, do one best say one. What I said here, what would I? Now, when you will be in a no car, Papa, was see a name, no me, no. Hey, you be Pierre Janin, hallelujah. A do baby and nipper said here, baby. A do baby and nipper quotes you. One shall woman when you swear. Now we so just your name soon. Jeremiah Shady. Now when you go back to me, a radimono or China, hallelujah. And it's a China what Christo demo. We so should be anyone over quite yet. Now, time for one with nay will be who would trust with Jesus demo. On your me 2 minutes and 1 day. And call soon a day. Medinyamia 1 day mouth is say. Midinyamia no nyama we say. Midinyamia nkosoma we say. Say won ne pa bia wokutie wa fie mu achuma mu ba bia na wo no me se say wo ye sofo say wo ye nwumtoni say achuma bia wo ye ya so de etia wo no adofo nke anum say ye nyina ho anke beka say nyame apaw ye na so nyame ka ye ho onyame ne edi ne ye onyame kasa kire ye onim de aba onyankopon say me o say Jeremiah ka o say won o say fra me de hia dem na me awurade ma che wo so na me ka intasam kase be di a kire wo intasam ne nti de da so ti ase intasam no nti if you say the atamfo so say nko mo be je no na ma intasam ne nti onyankopon ma ye ni da so. Hallelujah. Odofo na sama me ka cho ne say onyame won sam bebre ka kire wo ani ti men du nwawu. Hallelujah. Men say wo. Hallelujah. Odi show odi so jidi ahwe ani pa won change na be kwatie o sa wo kura de onyame dome na wu sane e wo mka che Job no na so onyame a wo oye nyame tiasefo no ori mpai wo da biara da ani ti na wo ma ye ni da so sesa to de edin a no de here dem. Hallelujah. Obe chi yenso na wakansam kase adofo yisayi mu convention akoso famu adedie fampaibo na urade fanka yinsa sembi nchiro adofo anumu na mayenya gidie na nkanipa de wo mususu ye ne yen mass of evidence ye kura me se de ni party baby a wuti area wo efi a wuti mu awari a wakọ abusu a wo mu ade ye de be yewo no wan hwe ya wan kasa be pedro bi se o minya ni pedi a wo wiase nanso wurade ne mu ne wo na obaye ani pedi a wo mu nti ani ya sori eti a no ani onyam bi a wo mu nti me se Jeremiah se me de wurade Jeremiah was here writing no pay me na if you said no person tin ho free nyame asem kran fi so nim se nyame ni ye now so na wurade andi won so wo kan hinta sem bi kire no odofo me che bebre masam a me de bre wo no ni ye free Jeremiah chapter 33 to aso wo fie ma me awurade ne obedi ni ye wo be me woni da so na obe ma djuma na pagya de akolase no obe ma wade na pagya
deɛ nipa nyina nim sɛ wo deɛ wo nsɔre bio yareɛ na wo mu no ɔdɔfoɔ ayɛ afa me nɔma yɛde me nɔma to gya afa me nɔma na wobɛwu sɛ onyankopɔn wɔ tumi hallelujah ɛnkasa asɔfoɔ dɔɔso daabi o enjuma bia dɔɔso ensanoma dɔɔso hallelujah asɔfoɔ fɛ ne yɛbɛwo nkɔkoa no awurade asɛm kyerɛ yɛ sɛ ɛbɛdu baabi a difo atrofo ne asɔfoɔ atrofo bɛba nanso nyame de yɛ na mu enti ma w'ani na wɔ na bampa yɛ ne ho ahintasɛm so nyankopɔn soma wo sɛ kɔ ha na onim dubotaeɛ nti a wɔ se kɔ